Yo abusuafoɔ na no person makɔ abɛde ba Kinwu Sports ɛwɔ YouTube Kinwu Sports TikTok abusua ho second video bi a won subscribe a na wɔ subscribe ama me na wa share na wa like na nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama Kinwu Sports abusuafoɔ yɛse yɛdeɛ this season anaasɛ this time no gyina kɔtɔkɔ so because wɔsɛ kɔtɔkɔ ɛyɛ nneɛma yie kɔtɔkɔ ɛtutu nneɛma yie ne Kumasi Asante kɔtɔkɔ ɛsan fa ɛyɛ ne ntoma pa edifra because kɔtɔkɔ yie a Kumasi yɛ de kɔtɔkɔ yie a Ghana yɛ de kɔtɔkɔ yie a nneɛma kɔ so yie ɛde ma yɛn nti sɛ woyɛ kɔtɔkɔ supporter anaasɛ woyɛ kɔtɔkɔ fan na nneɛma nkɔ yie a ayɛ sɛ w'ani ngye because imagine sɛ kɔtɔkɔ akɔbɔ bɔɔl Sunday na win na amba anaasɛ yɛ lose hwɛ sɛdeɛ Kumasi anaasɛ Ghana yɛ na kɔtɔkɔ win so a hwɛ the way a kɔtɔkɔ yɛ nti yɛdeɛ sɛ yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ na ɔmo atoto nneɛma yie ama ɛyɛ korɔbea Kumasi Asante kɔtɔkɔ na nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama because this time yɛsɛ yɛ motto no sɛ kɔtɔkɔ must be great again ɔsɛ kɔtɔkɔ ɛsan fa ɛyɛ ne ntoma pa edifra nti deɛ ɛbɛyɛ ne deɛ ɛbɛka ne deɛ ɛbɛma mpanimfoɔ aso ate biara kɔtɔkɔ ɛbɛyie no yɛbɛyɛ abusuafoɔ yɛnsɛ mmerɛ no asɛ team biara ɛwɔ ne philosophy a ɔde yɛ adwuma team biara ɛwɔ ne direction a ɔde yɛ adwuma because woyɛ team anaasɛ woyɛ club na sɛ wonni direction anaasɛ philosophy a wode wura ne team no a de biara no ne team no ɛresan n'akyi de biara ne team no san n'akyi team no ntumi nkɔ so hwɛ club te sɛ ɛyɛ Barcelona ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛyɛ ɛyɛ ɔmo youth team no yie La Masia no ɔmo bɛyɛ no yie nti ɔmo yɛ den ɔmo twa ɔmo ani na ntɔ baabi a ɔmo kɔ ma ɔmo bɛyɛ 1 or 2 players bi aba senior team no mu na ɔmo abɛdi dwuma anaasɛ ɔmo bɛsi akan ɛde ama Barcelona nti wohwɛ Barcelona team a ɛyɛ Pau Kubasi ofiri La Masia Alessandro Balde ofiri La Masia Pedri Gavi Dani Olmo ɛyɛ you can mention them tetewa no so a yɛwɔ Messi yɛwɔ Iniesta yɛwɔ Xavi yɛwɔ Busquets ɔmo nyinaa firi La Masia no mu nti Barca sɛ mo yɛ den sɛ den a ɔmo kɔ La Masia no mu a ɔmo bɛnya 2 or 3 players na ɔmo abɛrepresent ansa ɔmo sɛ Barcelona ɛyɛ purchases no na baabi a ɔmo pɛ no ɛyɛ very crucial ɛsɛ very important ansa ɔmo akɔ abɔntene akɔ sign players ɛde aba team no mu but ɔmo tete Macben na ɔmo nyinaa firi La Masia no mu ɛne hwɛ bo a ɔmo bɔ ama Barcelona hwɛ bo a ɔmo bɔ nti deɛ philosophy no sɛ ɔmo bɛtete nkwalaa no na ebi aba senior team na ɔmo abɛsi akan de ama ɛyɛ Barcelona senior team na ɔmo atɔn bi anya sika abɔ ɛyɛ team no ho bra abusuafoɔ woba Ghana ha most of team nketewa no nyinaa bɛkyɛ United nso Atreman you can mention them young apostles ɔmo fa players no from division 1 division 2 division 3 na ɔmo de aba team no na ɔmo abɛtete ɔmo a ɔbɛbɔ 1 2 3 season na player no wabɛyɛ big ɔtɔn na watɔn no big you can mention players a kɔtɔkɔyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛkɔ ɔmo ho ɛwɔ transfer market no mu you can mention of Echedogle you can mention of Kofi Tompo you can mention of Razak Simpson you can mention of Ebenezer Aban you can mention Salima you can mention few of them so those players na kɔtɔkɔ kɔ ɔmo ho nyinaa ayɛ ɔmo adwene sɛ kɔtɔkɔ ɔmo de kɔtɔkɔ ayɛ second option but imagine say Ghana yɛwɔ Ghana ha so these players a mabɔ ɔmo din nyinaa ɛyɛ players a kɔtɔkɔ ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛkɔ akɔ fam but Echedogle is almost joining Aduana Stars Kofi Tompo deɛ teams bebree di n'akyi because Beche United ɛhwɛ other options so ɔmo anya a na afei ɔmo de no bɛma kɔtɔkɔ a na ɔmo de ama ɔmo Razak Simpson ɛkɔ Finland Ebenezer Aban so you can mention them nti sɛ woyɛ club na sɛ wonyɛ w'adwene sɛ wobɛtete players anaasɛ wode wobɛfa players nketewa na watete ɔmo na watɔn ɔmo anaasɛ wayusu ɔmo a nneɛma ɛnkɔ yie ɛmfa ama wo yɛhwɛ last season kɔtɔkɔ ɛwɔ Mohamed Kamara kɔtɔkɔ ɛwɔ Samba Onel kɔtɔkɔ ɛwɔ Albert Amoa Henry Ansu these players nyinaa they are out of contract
Players out of contract to omoko free akotoko enya kapre. Expected departures. You will Peter Amidu Akwa, Elvis J. Bafo, Baba Yahaya, Emmanuel Entry, Kwame Poku, Dada Saka, Johnson Owusu, Francis Akwa, Morfin Donzo, Isaac Minta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. These players in Eko free akotoko. Enya kapre. Inti se season ni be start. Now we wadwin say we be sign players, we be sign 15 players, we be sign 12 players, we be sign 10 players. Now at the end of the season, and also after 1 or 2 seasons, some players we nyina be free. Abra wunya kapre free man. So yebusa say, what is the direction of the club? So your direction say kotoko direction say season ba na wie ya, you be sign 15. And I said season be start here. You be sign 15. At the end of the season, ya pam 13, and say ya pam 14. Na enya for so bia. And so your club, and so run a club. Let's say who name the direction of your club. So imagine say big teams like Accra House of Folk and Kotoko struggle to get players. Kotoko House of Folk, you can't Ghana ha. Kotoko House of Folk is struggling, almost struggling so much to assign a player because the team is not attractive. Kotoko House of Folk, Ghana football as a whole, it's not attractive. Into club in your margin say, for players no matter to you, no matter outside, no matter musica. Because Ghana football na yeba, na say Ghana ball na yeba na nkasa. It's never attractive. Sika nim, just sponsorships, branding, just bibia nko yie. Into we a club or say we fatu won say ene se me run club na say me club ni ye ene me fa player no na ma tete no obo 1 or 2 season na sika ba no a na matwa no kwa abonte na ma gi sika. Because we be for players, we be ball league, we be tu omoka baby ombada hotel accommodation, baby ombada transportation, omo ko ball league outside their home, omo ko ba accommodation, feeding, nyoma keka wona wo hwe sika eba league ni mu ene sika eba clubs ni mu a eyeka. Nti so we club no one for who said no say na Ghana league ni city no some man for player no anteton anton a you will struggle season bia obeboka a wunya so mfa so bia ye kwa outsider Mamelodi Sundowns ni Ali mu ni Ali Benghazi mu ni omom keka ho no omutumi koto players from EPL omutumi koto big players no mo dey abom team no mo run because sika wo team ni mu omayo mo say omo run team they are doing something. But it is here to Kotoko and has bet me at $1 million and has $2 million a Koto player. Ningina kauna me yakwa Africa, we don't perform because you to me top players, you to me top quality players and from my clubs, you to me top serious like quality players and from my league into a ball league na club bi agi champion wagi EPL, wagi FA Cup, but oboko Africa no akobon troka. Because the quality of our football, the quality we need in the football no enkoyie. Acquire Black Stars. But the local league no say yinya material, yinya quality players free mu e dey run Black Stars no enkoyie. Until they be Kotoko has no more struggles are. So imagine say we ball league awie na 14 of your players go free abra wunya 1 cedi. 14 of your players go free. These players anka uton bia 10 million kra anka omomo kra anka 40 million 140 million. Between the ABB. But these players go free. Abra wunya 1 cedi. Intina wo run football na say wo run dey. Na watumi akobechem United. Opa Bechem United player. No about $200,000. Also sika $50,000. Imagine. Wako House of Lions upe Eche Dogli chese unenam ho na media ma be fa Eche Dogli upe Razak Simpson unenam ho na Razak Simpson ko
Ebenezer Aban na wona na hono oko we start pre-season on the 18th of July untumi sign player ba akokora we start pre-season 18th July untumi sign player ba akokora yenim coach a oba we start pre-season 18th July nti na run club ana say run dey 14 players go free a wunya one city free has for untumi sign players because transfer ban da omo so also be start pre-season the players be now we dey start pre-season we players is we be ko the transfer ban da also we turn players untumi sign bi now run football na so run nti say omo anye omo nyoma yie omo afa nyoma omo anye philosophy a omo dey run club dey bi omo bresa dey bi omo bresa and then has ne kotoko season be na wiye na be bi omo nam table no spra no enso ani hwemidi ama and then has ne kotoko player ho a omo nam ho na midi ama abesan no because midi ama omo club na attractive omo disika she club no mu but kotoko na has abey politics e wo club no dozo nti team ne nkoso nti say my imagine say mbefa new board new executive chairman sporting director omo nyina aba no ma abaye team ne foforo dia ene oso omo de ne omagu akom na yesa clubs no mbe bresa ayenya mfaso bia enfrem nti abusuafo 18th of July pre-season started nsem wo signing bia monye ne ntem mo coach bia oba omra ntem na ne omankoye anya saa dia a some nim supporters udimirika ube fall bag adwane ube fall bag adwane nti se mo ye team dia anasa mbe sign anasa 18th mo starting pre-season dia ene mo yem recruitment tem na enyomankoye anya saa mbetem kakanka at the end of the season but dem say dey bi amhwe Kenwood Sports keep subscribing keep watching but dem say be Benjamin Shagmunya e be sen share bye bye.